Na yɛ ntokua. Meka ne ntokua, menka no window. Ntokua. Na yɛ nnua, meboa. Ampa. Na yɛ nnua. Ampa. Enti na ɛno sɛ awia no wobie a na mframa fam. Ɛna na korɔ no nti yɛde nnadeɛ sisi mu. Ɛna yɛkɔ anim kakra no, yɛde louvers. Ɛhyehyɛ Eti ɛno wobie louvers no a, the essence of the louvers ne sɛ wobɛbie na mframa ɛdɛn? Afam. Ɔna mekyerɛ no. Sesei no, yɛsi yɛn mpo yɛpɛ glazing windows. Glazing windows no is not made for our climate. Dabi, ɛyɛ aborɔfo na Ɛyɛ wɔn no Europe. Awɔ nom ne adeɛ ne Yes, nti. because it emit heat, ɛtwe heat. Ɛtwe heat paa. Enti no wo dan na wasi na wo se wo mpɛ louvers no a wode glazing windows na asisi no. Do you know what it means? Mframa bi amfam. Ɛmfam. Ah, obi wɔ hɔnom a bɛyɛ one month ne window kora omie da. Omie da. Ɛna ɛtwe Ɛma heat. Fresh air ɛmfa ne dan mu. Ɛna wotɔ air condition. Ɛna air freshener. Ɛna wo spend more on electricity. Abira mframa no yɛ free. Ɛberɛ mframa yɛ free, we spend more electricity and we complain say electricity ne boɔ kɔ soro. But you have course you want it. You have chosen Also that abɔ air life. condition. Also air condition. Pafo. Pafo. Ɛna ɛbɔ ɛne yɛ nwunu. Ɛne yɛ hyɛm kyɛ sɛ wodwene yɛ wotra se na sɛ wodwene ho a matra mese madwene ho a mente aseɛ. O na sɛ yɛ problems bebree yɛ self inflicted o. Yɛ problems ni bebree yɛ self inflicted. Yɛn ankasa ankasa ɛne yɛakyekyere yɛn ho ne yɛde akɔhyɛ haw no mu. Hwɛ, yɛka a yɛka yi, woka mpoma deɛ yi, woka mpoma deɛ yi, nnua a esisi ɛdan akyi no, little science, mema anyɛ science na ankɔ akyiri, ba kakra meyɛɛ no, wosua photosynthesis a, the process a nnua ɛde noa wɔn nnuane no, yɛn yɛ home a yɛhome no, yɛhome carbon dioxide ɛfiri yɛn mu ba abɔnten. Then the Na trees give yɛatwe yɛatwe oxygen ɛde kɔ yɛn mu. Oxygen na yɛtwe ne firi a duru baabi a gye sɛ yɛde bi esi nipa hona no. Oxygen no, nnua no ɛne provide. Wɔn no ɛ process wɔn de no wɔn nnuane no nyinaa, wɔn nso emu wie a, deɛ wɔn efiri mu ba no yɛ oxygen. So ɔte aseɛ, eti dua ɛwɔ wɔn nkyɛn a, carbon dioxide na efiri mu ba no a wo nipadua no hia no, edua no absorb carbon dioxide no na ɛno na aprepare oxygen na wo nipa ne hia ma woɔ no ɛde ama wo. But ɛsɛ nnua no bi ne ɔnti wonam mu a, carbon dioxide nko. Kwa ɛne ti a hwɛ, ɛne wɔn sɛ when the last tree dies, the last man dies. Ɛsiane sɛ dua no ɛma wo nkwa na yɛn ne in Accra, me, I just want to use Accra. In Accra we prefer buildings, we prefer shrubs, Kwadwo, flowers menka nkɔ akyire, weekend yi than trees. Mekɔ Wiamo ase na mefa kɔsi me kurom Asante Mampɔn and woduru hɔ a, ɛhɔ mframa no yɛ different. Ah. Mframa a ɛrebɔ no ɛmu nwunwunwu. Oh. Ɛte sɛ Me se ɛyi me da me te me sɛ kɔ pollution a yɛyɛ no wɔ system mu wɔ me kɔ Nkran ne Kwame ne Gyan Kumase ne ne maame ade ne no. Maame na yie na me asɛmpa na ɛkɔɛ, ɛna yɛ koko gyina obi fie, nnua nkoa. Ɛno tie. Oh. Come on. Afei na this conversation came up and it came up and I'm say ɛne nti yɛ we are dying early, yɛwu ntɛm because of this saa lifestyle a yɛde yɛakɔkɔfa ɛde ato yɛn ho so no. That's why we are nti ne yɛsɛ sika, yɛtɔ so fuel bebree because ɛte sɛ Nti ɛtɔ da bi akɔdwo no wabisa yɛkyere yɛn ho. Sɛ school bebrebe na yɛkɔ no, yɛkɔ de yɛ dɛn? Yɛkɔ kɛkɛ. Because kane no koraa na sɛbi sɛbi mpɛ so ɔmo yi so common sense nko ara no koraa no, nneɛma bi wɔ hɔ nom a na ɔmo nyɛ o. Bɛnne no common sense na sɛ yɛgya ɛno ato nkyɛn, ɛna yɛde book no nso so a asi yɛdi ne baba kɛkɛ, twerɛ exams ne yɛgye paper no a, deɛ aka nyinaa yɛ deɛ bɛdie, yɛnwe biribiara ho bio. Mɛ sɛ dabi, abodi Ana- ɛho sɛ ɔman a abodi nkrataa ɛho ehia yɛn sin obi ne practical experience no. Saa na ɛteɛ. Nti obiara ɛpa abodi nkrataa, mi wɔ masters three, mi wɔ four, nso ɔbɛtena hɔ nom a, hwii ne ne tirim. Ɔkasa a, otumi sɛ mu wɔ ha. Ɔkasa emu yɛ ha. Ɔho ɛno nkrataa naa na yɛpɛ. Nti wɔn a yɛ appoint point wɔn nyinaa tete position yɛ nkrataa nko a ɛne yɛ kasa. Ti adwene no mu Adwene mu nnɔ. nnɔ. Efie deɛ no nni Efie hɔ. o, wato atwene. Nti wohwɛ ne Wato atwene. nneyɛ bi a wɔyɛ a, wodwene ho a, wonte aseɛ. Wato atwene na kebe hwɛ 37 37 yɛ wɔ hɔ yi, 37 nnua na esisi wɔ Onyankopɔn ɔmo dua dua. Ebu no kakra, kakra, Ɔmo kakra dua saa. Dua nnua hɔ nom saa kama, ɔmo dua nnua wɔ hɔ o. Ɛna Onyankopɔn maa mpan ebɛbɛ gu so, mpan no ɔmo bɛ gu so. Do you know what we did? Yɛtwitwa nnua no na mpan no nyinaa yɛ dɛn? Ɛkɔ. Ɛkɔɔyɛ. Banka ecosystem na ɛwɔ biribi a ɛde ma We yɛn. just kill the ecosystem kyɛ sɛ Nti how difficult na ɛyɛ sɛ, how difficult na ɛyɛ sɛ yɛbɛbɔ, yɛbɛdua dua ne yɛbɛbɔ ho ban ba ma ne bɛnyini? Na Ghana ha no ankasa ne nnua no kora no, ɛna meka kyɛ sɛ Mame mame nkyɛw oh ɛɛ ɛɛ Gamɛ Nase road anaasɛ wo deɛ memfa ɛɛ ɛyi G GIJ GIJ saa stretch no so no ɛhɔ na wɔn si cathedral no meboa ɔpanin nnua na esisi hɔ wɔn twa nnua no nyinaa na wɔn sisi apartment ɛna wɔn duadua flowers ɛna wɔn sɛ ah so. Saa climate change no a we claim we are fighting, adaptation, mitigation, we are looking for 15 billion eh, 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 dollars from here here. For what? And and unim awerɛhosɛm ne sɛ. Because you don't plant the trees. Yɛ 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 sɛdeɛ yɛka yi yɛadwene no ɛtɔ da bi a ɛtɔ da bi a na ɛɛya kakra nnua no a otwadeɛ mpo Onyankopɔn no a oh. ɔno ne nyansɛm ɔbɔɔ yɛn ɔde sisi yɛn asase so sɛ bɛyɛ yie no sɛ yɛbu nnua no firi hɔ koraa yɛnnua saa nnua no bio mu Deɛ ɛyɛ yie wɔ obi kuro so, ebia deɛ ɛyɛ ma obi man no, ɛno mmom na ne yɛkɔ akɔfa ne yɛde aba. Wonim a wonim sɛ yɛ import nnua ɛba Ghana. Ɛnɛ ɛnɛ nipa sɛ na dua grass no ɛyi ɛyi nsensan ankasa koraa wɔ wɔn fie. Oh. Yɛse yɛse ɛyi carpet aba. Eti artificial. Yes. Ɛna tiles ɛna no ɛna no ne ɛne eh, one of these guys ɛsɛ metro guys no sɛ dɛn sɛ flood na ɛkɔ so bebrebe ne nyinaa ɛ tiles no so ka ho. Yeah. Obiara si fie ano ato tiles wɔ ne fie. Meanwhile ka ne nsuo na ɛtɔ ne gu fie a na kakra no nom deɛ ɛbɛka soɔ no na ɛno no asoɔ no kɔ ayɛ susuan bɛn ne deɛ nsuo no ɛtɔ no nyinaa yɛ susuan ɛtu yɛ dɛn a baabi abɛ flood because ɛnya kwan biara so mfa so nwura asase no mu yɛato tiles wɔ baabi a obi a fie wopɛ sɛ yɛ a ɔto tiles ne sɛ yɛ a wato na na wonim yɛ forest cover Mmɛ dɛ mahunu. Our forest cover is not even up to 1 million. We As are we speak. Hovering around 600, 800,000. But some years ago, our forest cover, wonim deɛ nti a yɛfrɛ baabi kwae bibirem, nnua nnutan nnua na ɛwɔ ɛwɔ Te sɛ deɛ wogyina akyire bom tu bɛn mu a. No, sɛ The Garden City, n sɛ nkan ne yɛwɔ kuro bi wɔ Ghana ha ne yɛfrɛ no Dr. Benjamin Ɔkyere Ankra ɛna nnɛ yi eh, waka yɛn ho ha ɔpɛni na ti sɛ. Oh, nyame gu so hyira me. Eh, wase wase sogyani panyin paa bio na atare ne kala no nso so. Ɔsɛ he's a disappointed boxer. Sɛ na kɛte sɛ ɔkɔyɛ boxing. Eh, ne form yi deɛ, wo sɛ nka wobɛtumi wobɛtumi abɔ so so. Meyɛ o teacher ni o. Meyɛ o teacher ni o. Eh, na meyɛ o teacher ni menyɛ o na na wonhwɛ wonhwɛ ɔno kɔdwo ne ka kyerɛ sɛ ɔsɛ na sɛ mo mmienu boxers mmienu na mo te abɛtire yɛ didi lawyer. Eh, eh, Kwaku, eh, Mmerɛ bi a atwam ne yɛwɔ kuro kɛseɛ bi wɔ Ghana ha ne yɛfrɛ no Garden City of West Africa. Yɛwɔ ne sɛ nti a yɛto kuro no din Garden City. Ah, nyɛ Kumasi asɛm na woka yi? Ɛɛ. Ɛɛ, na sɛ ɔyɛ ame ɔyɛ ayera mi. Ɛɛ, sɛ mehyɛ da. Sɛ yɛwɔ ne sɛ nti a yɛto no Garden City. Ampa. Na deɛ nti a yɛto saa din no, ɛda so wɔ hɔ a na ɛnyɛ biara ɛda so wɔ hɔ. Ɔhu sɛ meba na metie mu. Yɛn ankasa a lot of yɛ problems wɔ ɔman mu yɛn ara na yɛde ma yɛn ho. Na anka nkan no koraa sɛ wotwa timber a, yɛma baabi sɛ twa nnua na yɛsan hyɛ wo sɛ wotwa nnua na wodua foforɔ. Nkan no wohu sɛ school biara bɛkɔ na nkube ne mango ne adeɛ ne sisisi hɔ bebree. Sɛsi a schools ahe na wokɔ a wohu nnua wɔ hɔ. Wobɛwie koraa so wɔ school farm so koraa kakra bi tɛ akyire hɔ. Kakra wɔ hɔ. Loans no yɛwɔ nkurɔfoɔ a yɛahyɛ da yi wɔn a wɔdɔ so ne ade. Yɛn ankasa yɛn lifestyle no nso asesa ma nneɛma pii a ɛko tia yɛn no, yɛn ankasa na yɛakɔfa aba. Enti nkɔmmɔ no a wɔde aba anɔpa yi deɛ, ɛho hia paa. Yɛnnua nnua. Hwɛ, mekɔhuu biribi wɔ ɔbo ase, me werɛ hoe. Aban de sika atɔ nnua sɛ nka yɛnnua na yɛnyere yɛn ho ma nnua no nnɔɔso no, nnipa no bi gyee nnua no, wɔn annua. Ɔne ebi si me kurom Santima Assemblies no bi wɔ hɔ koraa, nnua no ɛwɔ ɛ ɛ wɔn gye gu hɔ, wɔn ntumi ankyɛ. Kwabrane gye so ɔkɔkyekyɛ. Ɛɛ wɔn ntumi ankyɛ. Nti yankasa no, wɔn sɛ Nyankopɔn ba obetumi aka sɛ ɔde ɛbɔ no nyinaa kyɛ yɛ. Nanso anhwɛ a yɛnkɔ heaven. The only ɛyi ne sɛ we underutilize our brains. Adwene yɛn yɛn nyɛ sɛ anda mpo yɛnfa nyɛ adwuma. Eyi dabi yɛn de ano ɔde. Sɛ yɛde didi yɛ yɛnfa mma po ne yɛnfa nsisi yɛ nua yɛnfa nsɛ yɛ nua ne deɛ ɛhɔ no deɛ yɛ adwuma papapapapa ayɛ te sɛ yɛnfa yɛnfa ni atɛm. Hwɛ o ayɛ sɛ mobile phone yɛ kuta yɛ yi wobɛhwɛ no na bible app wɔ so wobɛhwɛ no na ɛyi constitution wɔ so wobɛhwɛ na ada applications a yɛde sua de nso wobɛhwɛ no WhatsApp ne Facebook na ne Instagram na ne TikTok saa nan no wobɛhyia nipa eti saa nan ɛyɛ adwene ne te o wobɛhyia nipa obiara nka asɛm a sɛbesɛbe ɛɛsere. Na ɔno nko ara nam na ɔseresere na okura phone. Ebi sɛ yɛse biribi yɛse Snapchat o sɛ dɛ na nipa ba ɔno agyina hɔ na ɔseresere na otwitwa mfoni. Yeah, yeah. Yɛaba yɛ so no no accident asi yɛbɛhwɛ ne aboa Nti nipa no adwene no ne social, yɛtwitwa pictures. social media fa no yɛ adwuma pa na mmom deɛ ɛde innovation Social media ne nankasa ho koraa no nkeka ebi ho. mu didi ho o. Social Oh, yeah. media nkɔfoɔ de yɛ business Oh, yeah. na ebi mu nso de di agorɔ. Nkɔfoɔ de yɛ adwuma paa o. Oh yes. Na hmm, nti na medi yaw sɛ yɛ ɔmapanin eh, Kufuor time obie biribi national reorientation. Eh, that was a good thing. National Na Jake- reorientation. Na Jake na da no. Sɛ anka yɛbɛtumi akɔhyɛ aseɛ yɛ resource civic education yɛnkɔ aseɛ hɔ na nkwara no nhyɛ aseɛ nsua. Mpanimfoɔ no deɛ ɛbɛyɛ den. Yɛdeɛ yɛ let's breed a new crop of Ghanaians. Na yɛmfa ɔman no nhyɛ wɔn nsa. Na nea ɛkɔ yi deɛ ɛden. Nana yɛkɔ a yɛbɛn wakɔ aburokyire baabi ahu sɛ kwabenani sɛbesɛbe ayi ne tadua gyina kwan ho dwonsɔ. Mhm. Wonim sɛ Dubai wontumi nnom nsuo nto rɔba nto nto ntwene abɔnten. Chinafoɔ no a wɔn ani te sɛ jɔta anom awie no wɔn ani te sɛ dot. Wɔn ba ha nsɛmfo no wɔn bɛdi wɔ kurom ha no wɔn kurom wɔn ntumi nyɛ saa. Na wahu Chinafoɔ nsuo ani. Na adɛn na yɛ deɛ biribiara Nyame de ma yɛ biara yɛhwɛ asɛe no. Yɛsɛ biribiara sɛ deɛ na aka sɛ deɛ na aka. Na na maame sɛ na sɛ yɛ nipa yɛ sɛ. Maame sɛ mmisa wo sɛ dɛn paa na Nyame ɛsɛ sɛ yɛnya asɔman a ɔmfa mmaa yɛ dɛn na Ghana yɛ ni you tell me. O sɛ ti ɛtura bi Ah, still yɛ ho kyerɛ yɛ. Yɛni yɛni mpanimfoɔ a wɔwɔ adwempa. Dɛn mese Ghana dɛn paa na yɛnni. Mpanimfoɔ a wɔwɔ adwempa na yɛnni. Ɔpɛni, wogye di sɛ mpanyinfo nni adwene pa? Yes, ɛduru time bi a, ɔpɛni leadership so count. Me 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 meyɛ one person a, te sɛ wɔn start fix the country, fix the country, and I thought sɛ ɛwɔ sɛ wɔn hwɛ both sides. Mm. Yɛn ti mɛnfo esuban nyɛ, ti tɔ dɛ bi a obi sɛ oye, ɔsi nya third force, third force nyɛ Togo foɔ na adɔm ba bɛyɛ. Ghana foɔ yi a esuban no from Ɔkyeman, Ɔkyeman no no yɛde n'atena gate ano so ɔnhwɛ adeɛ no, ɔno onya dɛm di awa a ɔba no ɔte ɔte n'anim hwɛ wo. Wate aseɛ? Ɛkɔ akɔdu tikya. Tikya a ɔno no, ɔwofoɔ no ba a ɔhwɛ no kama no, akwadaa no ani kɔ ne ho paa kyɛn wɔn a wɔaka no nyinaa. Mm. Wote aseɛ? Mm. Ɛɛ radio presenter, journalist a ɔno wɔ bi nipa a ɔno ba a ɔma ne chop money kakra no, n'asɛm ba koraa ne kan yɛ ne den. Mm. Nti edidi so saa yɛn nyinaa yɛ wɔ suban problem. But the truth is, me ba o, uh-huh. si yɛnyɛ leader baako bi a. Ɔnwen the next election ho na ɔse ɔma mmara ɔma mmara ayɛ adwuma no matter what, no matter who you are. Ɛnyɛ nhwehwɛnimu nyɛ deɛ waboa me ama mabrɛ aba bɛnya power. Sisi a yɛka sɛ yi obi wɔ position a ɔno no nipa a ɔboa no ei kyale boa a ɔboa me deɛ nyame boa na meba deɛ a te sɛ nipa no honya ba seesei kim na ɔsate sɛ ɔdi nsɛmunu kuro ntumi nyɛ hwee mm. because n'ani ato papa bi a wayɛ no. Nana. Ah, ekura a ahemfie bi a bɛkɔ bi dwato ahene wɔ mu. Ɛbɛ dɛ na mmara yɛ adwuma. Nana. Ana ho nkyɛke saa deɛ no. Oh, dwato ahene deɛ nti na yɛsi dwato ahene. The head of bribing. Enti enti it's about time sɛ me ma ka sɛ nneɛma mmiɛnsa pɛ yɛnya a yɛnhia buroni bosea. Yɛnhia sɛ buroni bɛfiri baabi abɛboa yɛn. Yɛdi nokorɛ, yɛdi yɛn ho ni, ne yɛdi mmara so. Saa nneɛma mmiɛnsa wei. Saa nneɛma mmiɛnsa wei. Nana. Yɛyɛ saa nneɛma mmiɛnsa wei a Ah! Nana, the foundation of this is ethics, personal ethics from families. Nneyɛɛ a yɛde tetee yɛn. Ba ba unim unim adeɛ baako Because ehu. we are the product of nneyɛɛ a yɛde firi abusua mu. But society Nti sɛ- corrupt. Society it, corrupt. it does, Meba o. it does corrupt. Hwɛ hwɛ sisi yɛ sisi yɛ wɔ yi mpanimfoɔ edi yɛn anim yi. Hwɛ president. Wa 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 kan president profile. Meba meba o wakan ne profile. Yɛse osua no ɔyɛ bɔne a anaa ɔyɛ adeɛ bi a ɛnyɛ a deɛ ɛde twe n'aso yɛ book. Ɛma ne book sɛ gye ne kɔkan. Hwɛ mpanimfoɔ a aka no nyinaa ɔka wɔn profile hwɛ wɔn upbringing from very good homes. Yɛ former president John Dramani Mahama. Mpanimfoɔ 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 wɔn mmarima wɔn anya akɔnya di ɔman yi so nyinaa yɛahyɛ da tete wɔn mo sukuu a wakɔ. Efie a ofiri mu a wotumi sɛ fie no mu yɛ. Nti just imagine wɔn mpo no ɛna wɔn bɛdi anim a yɛnhunu nneɛma so yi. Nti ɛnɛ nkwadaa yi abɛ yi a ɔyɛ exams koraa no antumi ano atwe video no ɔdi atɛm yi. Wɔn no bɛyɛ mpanimfoɔ ɛne ɛbɛyɛ dɛn? Nana, wonim wonim deɛ nti a. Dɔk, asɛm na meka menim sɛ wate deɛ meka no ase a. Yɛwɔ various aspects ti o fix the country no. Baako wobɛka sɛ fix yourselves. Yɛbɛtumi ama wɔn 30 percent. Let's fix ourselves. Ɛno nso 20 percent. Na yɛama Ghana ɔman no Nea yɛde tumi, nea buroni ka no Leadership no. coercive power no, nea yɛde aban no, yɛama no 50%. Because sɛbe sɛbe, yɛse o, aban no na, ɔsɛ ɔno na security agencies no nyinaa hyɛ aban no nsa. Ɔno na ɛwɔ ho sika, ɔwɔ biribiara. Tumi ne Nti sɛ ɔka biribiara. sɛ ɔbɛyɛ a, ɛsɛ Ɔbɛyɛ. sɛ ɔfixe, yɛma no 50%. Osura bɔ Na, dakika. na sɛ yɛwɔ biribi a yɛfrɛ no citizens arrest deɛ a, ɛna There yɛn is. ankasa ankasa nso, ɛyɛ sɛ yɛhwɛ There sɛ is. we must also fix ourselves. Ɛyi- Yɛn ankasa ankasa, ɛyi- yɛn nso yɛwɔ asodi. Kwame Jan, lawyer Kwame Jan ka asɛm bi. Bere a Henry Quartey ɛstartee saa Oh, na yi na ɔyɛ papa, Accra no. papa na ɔbɔ adwuma o. What does ɔka kyerɛ me? Ɔse Fɔdwo, papa no ɔstarteɛ no, hwan na stop no? Na me sɛ obi anstop no. Na ɔse saa. Nti all the ministers when they stop acting as ministers like they start doing what they are supposed to do, nobody will stop. Ɛno nti yɛde tumi no ama wo no. Ɔ mampanin no wɔ tumi na ɔbu bi ama wo. Nti otumfoɔ sɛ ɔsoɛ wo in a Na sɛ na ɔse sɛ na me sɛ tumi ɛyi ni, ɛyi mede Henry fa ma Quartey wo. sɛ wayɛ mmerɛ. Ɔnyɛ mmerɛ. Wayɛ mmerɛ ɔpɛni. Hwɛ, maame nka nɔkorɛ nkyerɛ. Ah, na ɔno ama mɛka sɛ ne partyfoɔ no bi astate. The ɔmo yɛ oh. nea ɔmo yɛ yɛ nyinaa akyi. Ah, na sɛ bɛ last month sɛ ɔkɔ Ramsey a. Wante ne Ɛno ka. akɔsi sɛn? Ɔkɔ ayi akɔsi sɛn ayi ɛ animal research. Watwa so watwa so. Onyaayɛ o. Watwa so. Mese mi ankasa ma encounter no onyaayɛ. Mese watwa Ɛnyɛ so. biribiara na yɛbɛtumi aka afidie so. Ah, bibi Wo wɔ sɛ, bibi wɔ a deɛ yɛ nim ɛyɛ public knowledge But ka. tie, o sɛ Watwa at so. a point o sɛ na ne ho dodo no kakra. Menim. It's public knowledge. Menim. Nti saa nneɛma no nyinaa nti afei na o recover ne ade na adwuma na ɔyɛ no. And there's one good thing about the man. Me gyina, I'm not his spokesperson. No, it's not about his personal. No, ma, me ka bibi. biribi tie tie. Ansa na obesi abɔnten sɛ ɔkɔyɛ adeɛ no. The stakeholder engagement a ɔyɛ Ɔyɛ no, yeah. ansa na wayɛ Ɛndeɛ, no. Nti ɛndeɛ. na there was one time me say, ah, Henry, I said, fire ne kɔ for say me nua daabi. Ade aduane no me noa. Nti kakra kakra nti ansa na wo behu me no na wadi kan yɛ nnwuma no pii because your biggest problem is sɛ oh, ɛna yɛkɔ bubu dan ɛna yɛkɔ yɛ yanka nkyerɛ obi a, and this he does well. Me nka sɛ ɔyɛ perfect, but nɔkorɛ ne Nyame anim sɛ other minister ah other ministers ne yɛ sɛnea ɔyɛ. Deɛ meka ne sɛ ewi akyire ɔno ara ne mfɛfoɔ regional ministers ne bi kura confront sɛ ɔmo yɛ de etwa yɛ mpoa. Ɛɛ, sɛ ɔno no ɔno te hɔ Eti afei no woyɛ sɛ ɔbɔ n'aba so ɔsi daabi o, but nipa no sɛbi yɛsi deɛ ɔfuru duapa ne epia no yɛbɔ waba so na adeɛ na ɔyɛ na ahyɛ okɔn mu de mu ayɛ ne mɔ. Ewi akyire ɔno ara ne nkorɔfoɔ no Enti ama n'aba- ɛconfront no ka kyerɛ ne enti sɛ ama n'aba kyɛ sɛ fam. woyɛ ama yɛn yɛ ne mu agu ase anaasɛ sɛ Ɛnkɔ ɛnkɔba fam kyɛ Mese ɛmma fam egya no- kyɛ sɛ me gya no, nsuo kakra Edu gu so. Branson na nkɔfoɔ Nsuo ɛbɔ kakra n'akyi gu bɛ so. no ɔyɛ yɛ Vanderpuye, he worked. Nsuo agu so. Na ɔmo ne nkɔfoɔ na ɔmo mpere so but Yes. still ɔyɛ adwuma. Wɔn ni Oh. yɛ bɛka yɛ aboa tinja bɛka kyerɛ no. Ɔka wie still na ɔyɛ adwuma. Ɔn ne mɛ kyerɛ no. Still na ɔyɛ adwuma no. Nti ɛ ɛ ɛ yɛ yɛ yɛnhwɛ ne sɛ ɔman no yɛbɛtumi a a akyekyere sɛ yɛbɛtumi akyekyere a, obi biara wɔ aso di. Nti sɛ me meyɛ teacher ni, ɛsɛ sɛ mekɔkyerɛ adeɛ na mankɔ a, obi ɛho kyerɛ no baabi sɛ obi ɛsɛ sɛ ɔkɔ adwuma na tie o, tie kasa no o, wokra fie sɛ meyɛ dɛ mekɔ adwuma na sɛ wokɔduru adwuma mu na woanyɛ adwuma a, mfasoɔ bi ani wo so. I'm going to work, so when you get to work, work. Enipa no bi, it took the president of Ghana at a point in this country to issue an executive fiat sɛ ma obi anhwɛ TV office adentra yankasa akwadworɔ akwadworɔ. Na ne ntɛ sɛ ɔdi TV si office. Tie o, akwadworɔ no yankasa mesi yɛ suban no nyɛ Ghana ni adan ti na obi akɔtɔ anwa 600 Ghana cedis Thursday, Friday wantu kwan, Saturday, Sunday, edu Monday ɔso ɔde gye 1,001. Wote aseɛ? Ɛmo me ne wo kasa esi ankɔfɔ mebɔ Nyame mpaeɛ sɛ anka ɛmo na ɔmo de asie ma obi antɔ na ɛnyɛ ɛnsɛe ne yɛmfa nkɔma mprako. We are wicked, we are so wicked sɛ ɛkwan bia obiara bɛnya no ɔpɛ sɛ osisi ne nua. Sisi a yɛka fuel prices yɛ aba fam kakra. So ɛhwɛ transport ɛyi ɛyi. Ɔmo sɛ ɔmo ɔmo te te so so, da ɔmo te mente so. bi da Ɔmo sɛ te Ghana so. ha yɛate transport fare wate bi da. Ɔmo nte so. Menyi pii ba mente bi da so. Ɛdeɛ nti na ɔsɛ saa? Yɛn sisie na meka sɛ this is the brain of the Adwuma mi Ghanaian. ate aseɛ sɛ automatic adjustment. Nti adeɛ no kɔ soro a ne yɛatom. Yɛbɛtum. Ɛba fam Ɛba adeɛ fam a ɛbɛte so. Even ɛyi ɛyi yɛfrɛ no sɛ petroleum companies yi ɔmo ankasa koraa no pɛ calculation ɛno a ɛyɛ Benjamin Nsia ne ɛyɛ wɔ hanom levels a ɔso ɔmo te ade no so Ɔmo bebree nyɔ. no. Ɔmo nya nte so no sa ɛno Margins nti na no, ɛyɛ ama ɛyɛ over 17, woka na 20%. obi a nea sɛbisɛbi n'adwene mu nnɔ no woka no wantie a na ɔkɔ akɔma misinterpretation. Me kan sɛ adan ti na sɛ adeɛ no yɛse world prices no ɛɛkɔ fam. Ɛkɔ soro a, Ghana yɛgyina so ne yɛde tom. Adɛn na ɛba fam deɛ a yɛsɛ o yɛntumi nte so because dollar no ɛwɔ so. Dollar no me maame na ɛhwɛ so. Dollar no me maame na ɛhwɛ so. Ɛno nti na Governor of Bank of Ghana ɔnyɛ n'adwuma yie a yɛntumi nhwɛ n'anim nka nɔkorɛ. We have to speak truth to power. Ɔne finance minister Finance nyinaa. minister yi me mente ase. Ɔmo Fina- nka, heo, ɔmo te adoa ahoma so. Finance minister dɛn na wagya wɔ ministry hɔ? Wo deɛ ka kyerɛ me. A wowo se yɛntua wo ka. Woyi so aban ka. Ɛnɛ Wo parliament se bi wo som decide ne fate. Nyabotrɛ, nyabotrɛ. Wo se wo som yɛ. Ɛne yɛsi yɛyɛ wabrɛ kɔgye wahome. Wo se se menkɔ. Na adɛn nti ɔno kora na bɛtua hɛ Ghana sika Na so. sɛ deɛ ɔbɔɔ ne paa no sɛ ɔyɛ adwuma paa. Dabi Anaa o. wante? Ah, wo ba yɛ si yɛntua wo ka. Ɛna wo yɛse o na sɛ adwuma no yɛntua wo ka nti wo deɛ yɛ kɔgye wahome. Wo se kyenkyen a mɛyɛ adwuma no. Me deɛ mente ase o. Nipa bɛgye ne Ɛdɛn na wagya ato hɔ nti a ɔmpɛ sɛ ɔbɛgya hɔ akɔ. Hwɛ papa yi wabɔ bra. I'm saying it. Wabɔ bra. Sɛbisɛbi nea wanya no yɛ mu bi yɛnya nnuru hɔ koraa. Ɔwɔ ne sika deda. Ɔno ara ne bank a ɔteeɛ at a point ɔgyae adwuma no tutu hɔ sɛ sɛbisɛbi ne ho dodo no. Ɔgyae o, ɔno ara ne deɛ ɔgyae. Na sɛ ne ho ntɔɔ na ɛkɔbaa ne sɛ nea ɛde ɔman ne deɛ hyɛ ne nsa. Ɔno ara ne deɛ no. Ɔdwene ne yareba ho. Wote ase? Enti let's be serious a bit. Na wokɔka nɔkorɛ pɛ, ɛhɔ ara ne apam atade ahyɛ wo. Na president no ɔno ka kyerɛ yɛ sɛ we should be citizens and not spectators. Not spectators. Enti sɛ menam ne mahu sɛ adeɛ bi kɔ so na ɛnyɛ na mekɔka a, agric minister, me meyɛ farmer. Na wonam ɛna wosisi billboards. Mekɔka yɛ na ɔma issue press statement. Me nkoa me kasa a wɔ issue press statement. Wo so wopɛ sɛ ɔyɛ president. Nti the whole Ghana yɛhyɛ neɛ sɛ anka anɔpa bia nea ɔbɛyɛ ara ne sɛ ɔbɛ issue press statement nko ara. You have got to be serious. Wodu baabi a ne billboards sisi so mekɔka yɛ a ɛno ano ɔnte aseɛ. Ne kɔkɔ apae ɔma issue press statement. Na deɛ ɔde pɛ president adi a. Ae, ɛna meka sɛ yɛyɛ sika na yɛde tua wo ka. If you are a private man, what you do, I don't care. Kwasi Twum sɛ ɔse deɛ ɔde ne sika bɛgu fam yɛ tiatia so a, ɛnyɛ m'asɛm. Na mmom sɛ ɛyɛ ɔman sika na yɛde tua wo ka deɛ a, then you have to be accountable to us. Ɛno kɔka a onipa nte aseɛ. Amewu was working. Hwɛ ne previous ministry a na ɔyɛ adwuma. Sɛ ɛnyɛ nea president kɔ bia no last week yi a, na I'm sɛ ɔyɛ ayera kakra. A lot of the people nso ɔmo ka ɛsɛ sɛ ɔmo kanya ɔmo ho kakra. Na wokɔka president sɛ, oh president, hwɛ, there was one player, ɛsiane sɛ sɛbi sɛ momfa nkyɛ me, me me nhyɛ da mpɛ Hearts of Oak, me meyɛ kɔtɔkɔni, I don't hide it. There was one player in Hearts of Oak, na ɔbɔ defence. Coach bae ɔhwɛ ne ne yɛ saa ɔsɛ ah akoa ɔyɛ adeɛ na ɔdan ne striker. Louis Kwenu ana? That same year na ɔyɛ ne striker no ɔbɛgye goal king in Ghana. Louis Kwenu asɛm That na. tells you President Kufuor Louis akasa. Agyeman, Louis Agyeman. President Kufuor akasa about reshuffle. Louis Yɛse Agyeman. president yɛ reshuffle ebi wɔ hɔ a ɔsɛ w'ahoɔden woka baabi a ɔte yi ka sɛ mmɛtena hɔ mentumi nyɛ adwuma no obiara ne n'ahoɔden. Me nso saa na me nso makyerɛ adeɛ 25 solid years. Meka sɛ kɔgyina classroom wontumi nkyerɛ. Makyerɛ afi class 1 abɛdu university level. Obiara ne n'ahoɔden. Nti obi wɔ hɔ a ɔgyina ha ɔnyɛ ɛnkɔ yie wode ne kɔ baabi foforɔ ebi ɔbɛyɛ adeɛ. Obi wɔ school wɔnyɛ adeɛ wɔ mathematics. Ebi ɔyɛ adwuma ɔyɛ adeɛ wɔ visual art. Na mente aseɛ sɛ obi atra ministry 6 years wabɛde empire. Ɛyɛ fie akonnwa. Ɛyɛ fie akonnwa wabɛde empire na ɔte hɔ na sɛbisɛbi nea ɔpɛ na ɔyɛ. Ne yɛ sɛ ɔmampanyin sisɛm kakra. Nneɛma no bi wɔ hɔ a ɛnkɔ yie. Ɔmo a ɔmo yɛ adwuma no yɛmmɔ ɔmo aba so. Nea ɔnyɛ adwuma no yɛnka nɔkorɛ nkyerɛ nipa. Ɛno yɛntumi nka. Nti sɛ ma president kaa sɛ we should be citizens na ɔkaa sɛ sɛbisɛbi wo kae newspaper wie a na wato nsam. Doc, ma me mmisa saa question wei, be frank. Ɛnnɛ yi parliament yɛ Yera Ken Ofori-Atta ne censure motion no ɛnnɛ na wɔn bɛhwɛ na parliament determine. But aside Ken Ofori-Atta, currently ministers ɛwɔ no, hwan ne hwan ne hwan na afo sɛ wɔsɛ nkaban na yɛapake wɔn? Agric minister. Are bɔdeɛ na wakɔfɛ bɛtɔn no nti ana? Ah, Debbie, now come on, this is a joke. This is a joke. What are you talking about? It is a sia agric ministry hɔ no, ministry no. Yɛ hɔ na yɛde tɔn bɔdeɛ. Next week me hia kɔ bi, ɔmfa bi mmra hɔ, mɛba abɛtɔ. Next week me hia kɔ bi, ɔmfa. Hwɛ, you know what? Listen, listen. Kobi de nua ana? What you are telling me ne sɛ, tie. At the farmlands no, maka kyerɛ sɛ I'm a farmer. Sure. At the farmlands no, every crop produce no ɛyɛ cheap. Nti yɛde bɛsi Accra na ne bo wɔ den. There's only one thing ɛma nneɛma boɔ yɛ den. Ɛyɛ de bɛyɛ transport. Ɛyɛ transport. Nti sɛ minister no ɛkɔtɔ bɔdeɛ no wɔ nkuraase na ɔde baeɛ a, ɔba no ɔde car na ɛbaeɛ o. Sɛbisɛbi, wamfa nhyɛ n'akyi na ɔde baeɛ. Enti has he factored the cost of that transport? Ɔmo sɛ adwadifoɔ no bi ɛpɛ mfaso bum. Ɛno deɛ mese Nana maka wɔ ha, I will not condone sɛ ɔmo a ɛtɔ ɛmo ɛde anwa 600 ɔde kye 1000 wa, ɛno yɛ korɔ no. But in generality, sisi a wode fa Central Region, fa Western Region, fa Bono and Ahafo Region, aduane na bu. Wote aseɛ? Nea yɛ problem ara ne sɛ yɛtumi yɛ rei na yɛsesa bɔɔdeɛ ahomakye 4 efi Techiman anaasɛ ɛgɔɔ so ne yɛde ba Accra anɔpa 8 a, bɔɔdeɛ no boɔ bɛyɛ fo. Nti you have to put in place structures a ɛbɛma adeɛ no akɔ tɔɔten. Nyɛ sɛ wakɔ akɔsesa bɔɔdeɛ na ɔde bɛgu ministry. Twɛn o, obi te Adenta, ɔbɛba, ɔbɛfo car efi Adenta abɛtɔ bɔɔdeɛ wɔ ministry. Obi fi Kasoa ɛbɛ abɛtɔ bɔɔdeɛ wɔ ministry anaa? Wote aseɛ? Sika no a yɛde gu ɛtɔ fuel ɛkɔfa abɔdeɛ no baeɛ no, ɛnyɛ ɔman sika. Adɛn nti na yɛnhwɛ kwan a ɛfa so a sɛ yɛn nyinaa yɛbɛhwɛ na sɛ anka sɛ fuel prices o, sɛ aban na afa trailers ne adeɛ ɛna baakɔ sɛ sɛ nnuane no aba a, na ɔde agugu big big market ne yɛn nyinaa yɛnya bi atɔ. Na wokɔfa abɔdeɛ bɛgu ministry sɛ wotɔn a, me deɛ menhu. I don't see it. Yɛnyɛ adeɛ a borɔfo kasa yɛfrɛ no sustainable. Adeɛ no a ɔyɛ no, ɔbɛyɛ akɔsi da bɛn? Ɛyɛ bɔdeɛ nko ara na sɛbesɛbe yɛdi anaa? Bɔdeɛ nko ara. Na nea ɔpɛ kooko atɔ so ɛ, ɔbɛnya bi? Sɛbesɛbe obiara ne ɛtɔ da bi a ada ne adeɛ a ɔkɔn dɔ. Me mepɛ aburo atɔ akɔma me mmoa. Ɔmfa aburo mmra na yɛnkɔtɔ bi. Let's be serious. Na yɛnyɛ nea ɛbɛboa. Hwɛ, mode fantastic idea bae, planting for food and jobs. It's good. Right? Na until sɛ me kɔ, I'm not here to advertise for anybody. Me kɔ Agrimat, me kɔ akɔtɔ seeds. Ɛna nea ɔtɔn adeɛ no ka kyerɛ me sɛ, adeɛ nea wotɔ yi deɛ, gye sɛ ɔde ID card ba. Nam sɛ, ah, na nso ɛdeɛ ba sɛ me metɔ seeds a ID card. Ɛhɔ na ɔkyerɛ ma kyerɛ me sɛ, wei ayɛ aban asubsidize. Nti sɛ wode ID card ba a, ɛboɔ no yɛbɛte so. Nti seeds a ɔsɛ nka metua te sɛ 800 Ghana no, metua about 350. Wote aseɛ? Aban ate so paa. Until that day no na menim. Nti Ministry of Agric no, ɔmo ne PRO. Ɔmo bi. Nti when nipa ahe n'anim ya de ano aka planting for food and job. Ɛhe na mekɔ a mehwɛ seed ni bi a menya bi atɔ. And at what price? Wote ya meka na ase. Nti nyɛ sɛ yɛde ano bɛka o rhetoric. The idea is good. Whoever brought the idea, I support it 100%. Na mmom, let's go beyond the rhetoric by saying say, oh, planting for food and jobs. Hwɛ, ɛnyɛ planting for food and jobs na ɛma bɔdeɛ aba. Ɛnyɛ ɛno. Bɔdeɛ yɛdua yɛ bɔdeɛ deda. Na yɛbɛdua abɛ, yɛbɛdua cocoa ne mu ahwan. Subsidized fertilizer ne seedlings ne ade na aban de ba no, ɛnna ɛbɛboa ama yɛ improve. Na sɛ yɛyɛ ɔman Ghana yɛte ha yi, yɛtumi kra ɛngo de ba Ghana. Ɛnyɛ aniwu. Yɛkra gyeene de ba Ghana. Come on. Are we serious? Hwɛ baabi a yɛkra gyeene from the desert. Ah, ɛmmɔbɔ. Enti, me se, let's put in place proper structures. Na sɛ aban de sika kɔhyɛ biribi mu a, hwan na de n'ani di akyire sɛ adeɛ wei yɛ ma Mpɔfoɔ agye three microphones sɛ ɔmfa nkɔyɛ interview? Ɔkɔɛ no, mmienu na ɔde kɔɛ anaasɛ baako na ɛkɔɛ? Hwan na de n'ani di akyire? Supervision. Supervision, monitoring. That's our problem. Monitoring. Enti sɛ woantumi amfa wei na mehwɛ sɛ anka every district wɔ agric office. CC ne ɛde akɔgu all agric offices in the various districts a na abɛn farmers no, wohia bi akɔ hɔ na akɔtɔ bi. Sen sɛ ɛwɔ Accra. Nipa ahe na enim baabi adeɛ no wɔ? So ohu. Enti mesrɛ, yɛse yɛrekyekyere ɔman no deɛ a, let's eschew laziness, let's work hard, let's be honest and make sure say we reduce imports and increase exports. Until that time na yɛtia na dollar ne kɔ soro, dollar ne kɔ soro no. Tie ni ye. Dollar na ɛkɔ soro ɛnyɛ biribiara o. It's only about nipa 4 ɛna ɛwɔ dɛm ha. Nipa 4 no obiara sɛ ɔpɛ $5,000. Awa na na ɛwɔ $5,000. Na ɛsiane sɛ nipa 4 no obiara pɛ nti, ɔsɛ ɛnea mentɔn ne 5, mɛtɔn ne $7,000. Instead of sɛ metua wobɛtua 5,000 no, ɔse okay obiara pɛ nti me mɛtɔn 7,000. Ɛyɛ the demand for it. Nti sɛ if we decide to grow what we eat and eat what we grow, sɛ yɛtumi reduce import of eggs, chicken ɛna rice, ebe reduce dollar na yɛ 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 kra ne pii no. Nyamutrɛ hwɛ Ghana ha. Papa bi na ɔyɛ deputy minister of agriculture ɛwɔ Ghana ha o. Yɛse sɛbesɛbe yɛnhyɛ da nhia no. Ɛna Nigeriafoɔ bɛfa no de no akɔtena Nigeria. Na ɔno Nigeria se nnipa bebrebe a ɛwɔ Nigeria nyinaa no ɔnkra mo, ɔbere meɛ nkra mo. Wokra mo nso a duty a yɛde bɛma no ntumi ntua. Na nipa no a ɔno yɛ Ghanani wakɔboa ma Nigeriafoɔ ɛredua mo ma ɛmo nshɔtoe. Over the period na papa no kɔɔ hɔ no, Yeah. Ghana ni o, wakɔtena hɔ ma ɛmo nshɔtoe. Na sɛ the same Adɛn plan nti na ɔde Ghana ɔde ma yɛ ya nso. Ɛno na meba no, ɛna mese sɛ Ghana ni atumi ama Nigeria mo dua akɔ so a, nti sɛ sɛ ɔno kɔ mpo deɛ ɔnkɔ. There are several such guys in Ghana. Let's begin to identify talents. Nipa no ah, Kwetu ne ɔmo a ɔmo aka yi, these guys are good. Let's identify them, let's use them. Kɔ ministry hɔ, there are people there, technical people. Kɔ animal research, yɛwɔ nkurɔfoɔ wɔ ɔman yi mu. How do we galvanize the resources to solve our problems? Governance is all about galvanizing resources to solve societal problems. Enti, wokɔ bie problems of ECOWAS 1992, wokɔ bie no 2000, wobie no ɛna anɔpa yi a, they are the still the same problems. ECOWAS is one useless organization. Ɛno na na me nka me bɛbisa ECOWAS ɛso mfasoɔ ne sɛ saa saa Africa Union so issue mfasoɔ ne issue sɛ about kwan a dollar no ɛfa so ɛhwe sidi na akɔ akɔyɛ biribi a ɛwɔ hɔ yɛ demand for foreign products, yɛ taste for foreign products no nkeka ho no, ɛyɛ adeɛ a yɛ identify saa problem wei Mese dadadadadadada. 1992 na ɛwɔ hɔ. Nti nti dɛn yɛnsua deɛ anaasɛ dɛn saa politicians yɛ wɔ sisi a power kuta wɔn yi, wɔn atena opposition identify saa problems wei nyinaa a ebi kura prof There is nothing new. profess There is solutions nothing new. But the moment ade power no bɛhyɛ nipa ne nsa no, Ɛno wɔn yɛ ade ɛno foforɔ. nti na mebɔɔ me nsɛm maa Nana Akufo Addo sɛ one district one factory. Mese ah Nana, asɛm a waka yi deɛ, Nyame nhyira wo ne w'asefoɔ nyinaa. Nana, ɛnyɛ wo nwanwa sɛ Central Region dua pineapple, dua nkaa ma ne porɔ a Bono and Ahafo yɛdua watermelon, kɔ Adan kɔhwɛ watermelon ɛporɔ. Na district no wɔ yi ɛna factory no wɔ yi. Adɛn na yɛnsi factory na yɛn process na Ghana ha? Hwɛ how many fruit juice a yɛkra ba ɔman mu. Yɛn pɛ sɛ ɛbobɔ brands bi. Wote aseɛ? Hwɛ dodoɔ a yɛkra bisi, ebi wɔ hɔ koraa wonte ne din da. Adɛn na it is conscious effort. Wobɛwura 100 shops a, Sɛ emu mako mako wonim 90 sɛ buronya yi wobɛtɔ Wonya ntade Ghana ama wo drink ma biara wɔ hɔ. You plan for it about 2-3 months ago. Nti sɛ yɛyɛ adwene sɛ yɛpɛ sɛ yɛnya nea ɛbɛma yɛn ho atɔ yɛ a, let's make a conscious effort, conscious effort sɛ yɛbɛyɛ biribi a ɛbɛma yɛnya mfasoɔ. Ah, kosua baako 2 cedis, 3 cedis, ɛnyɛ nea ɔyɛ pɔtri na ne tirim ɔdi o. Wheat bran na yɛ 32 cedis, yɛsi a yɛ 68 cedis. Wheat bran first ne yɛ tugu ne yɛ tugu, nti wokɔtɔ wheat bran no one bag, nyɛ no nko ara na yɛde ma mmoa no. Wobɛtɔ, wobɛtɔ veterinary ba bɛhwɛ ɔm, woka ne nyinaa bom a, wobɛyɛ dɛn na woatɔ kosua no 2 cedis? Wobɛbɔ ka, wobɛbɔ ka. Nti mese yɛntena ase, yɛse oh Ghana pɛ ɛyɛ yɛ disability council, wobɛhɛ na chairman no ɔnyɛ disabled, bɛyɛ dɛn na wafili? How will he understand? Yɛwɔ schools wɔ Ghana ha, obi yɛ PTA chairman, baabi a ɔno yɛ chairman no, ɔno ne mma ni school hɔ, nti nsɛm no a ɔka no ɔnte aseɛ, he doesn't feel it. Oh, yɛntom ne atom PTA maka wɔ studio ha da 6 years ago, Parent Teacher Association, parent teacher. Nti P no yɛ parent, you pay. T no yɛ teacher, you take. Yɛyɛ tua na ɔma gye. Adɛn na teachers ne ntua association sika no bi? Parent Teacher Association na parent no tua a ne yɛde ama school no, na teacherfoɔ de ntua bi na wo ba ntua a, association wantua a, yɛsɛ yɛma ɔba ntwerɛ exams. Hwɛ, yɛyare until such a time a yɛbɛnya adwensakyera ne yɛka nɔkora kyerɛ yɛn ho, yɛyɛ adwumaden no, let's forget it. Ɛyɛ asɛm. Let's forget it, because me de me hu nea Nyame nfa ma yɛ. The most expensive wood ɛwɔ Ghana ha, diamond, meboa, yɛni bi wɔ ha? Yɛwɔ bi wɔ ha. Yɛhyɛ aseɛ tu gold mfie ahene Akyɛ. Bauxite yɛtu wɔ Bɛkwae. Yɛse oh, ɛna Russia ntɔkwa si hɔ nti yɛnya aluminium fa ma Ghana. Hwɛ bauxite deposit ɛwɔ Nyinahini ɛne Sahwi awa so, yɛtu yɛ over 50 years. Nea ɛwɔ hɔ no yɛbɛtua to the next 100 years. Ɛna ɛkɔsii sɛn? Ɛkɔsii sɛn? Wokɔ Akwatia, dɛn na ɛkyerɛ sɛ yɛtu minerals wɔ hɔ? Wokɔ Ɔboase, ɛnyɛ na sɛ yɛyɛ town roads yi a, dɛn na ɛkyerɛ sɛ yɛtu gold wɔ hɔ? Hwɛ ɛ ɛ ɛ Bompie so, Takwan ne sɛ environs. Hwɛ Dunkwa kwan, baabi a ɛkɔfa kokoo ne bɔdeɛ ɛba me yɛnya bi di. Hwɛ kwan no, wote aseɛ? Nti yɛn hyehyɛ yɛn nneɛma. Let's change the way we do our things, because if you do the same thing all the time, you get the same results. Eti na meka sɛ ECOWAS, hwɛ. Look at the irony of it. Wo ECOWAS, wote hɔ ma yɛse obiara woyɛ ɛyɛ two tenure, ɛno na ɔsɛ wodi so. Our neighbors, Watara, papa panyin mu ɛnte sɛ wo. Wɔde two terms na awie, ɛsɛ sɛ wokɔ no ma sesa constitution, wabɛdi third tenure. ECOWAS, mese ɛso mfasoɔ ne sɛ yɛhwɛ ne din ma ne sesa ɛ constitution, ɛna ɔte so third term. Yɛyɛ ne sɛ sɛbisɛ menni hɔ a, ɔman no agu. Ɛnyɛ saa o, nyɛ sɛ ne nipa baako tirim. Ɛyɛ asɛm, ɛyɛ asɛm. Enti moma yɛ nyae ka, moma yɛ mmerɛ ka, ɛsiane sɛ president ɛna wɔde ato yɛ so sɛ we should be what? Citizens. Citizens, yɛn nyinaa yɛnyɛ adwuma. O teacher ni, ɛsɛ sɛ ɔkɔkyerɛ adeɛ 3 hours na ɔkɔ no akyerɛ one hour na asan kɔ a, sika yɛde bɛma no, wobɛgye o, nso ɛnso you don't deserve it. You don't earn your salary. Go and work. Adanti na public schools, edu Friday a, yɛyɛ sports the whole day. Public schools, especially nkuraase no, check hwɛ na obi kɔ ɛyi weekend, ɔkɔ Thursday na waba Monday anɔpa na Monday awia. Sɛ wɔn mma ka ho a, wonyɛ saa. Wɔn mma ka ho a, wonyɛ saa. That is about a teacher. Me me yɛ teacher ni and I'm proud one, of course. Wote aseɛ? Nea yɛyɛ hwɛ sɛ yɛmma public schools ni yɛ yie nti na teacherfoɔ pii ɔmo mma kɔ private schools no. Sɛnea Ghana mpanimfoɔ nhwɛ ma yɛ hospitals nyɛ yie no, ne ho kyere na ɔbɛkɔ aburokyire hospital. This is our mentality, this is our mentality. Eti sɛ driver ni yɛsi yɛato transport mu 19% na wahyɛ da sɛ ɔnya nsesa na ɔno ankasa on his own watom 25%. We are wicked people. Ɛyɛ asɛm, ɛyɛ asɛm, Doc. Yɛwɔ kwan twa na mebisa wo sɛ Ghana ɛbɛyɛ yie? Ɛbɛyɛ yie kyerɛ sɛ yɛnnyae ka, yɛbɛkɔ so ayɛ adwumaden. Ɔman no ɛyɛ yie a, ɛyɛ yie ma yɛn nyinaa. Hwɛ, yɛkɔ a yɛbɛ nyinaa, wodu baabi a sɛ aburokyerɛ hɔ fie hɔ fie, sɛbesɛbe aburokyerɛ no, ɛnyɛ Nyame na kɔyɛ maa wɔm, ɛyɛ nipa na ɛyɛyɛ. Yɛsɛ mɛnwo ha, mɛnwo nsɔ, mɛmfa bɔɔla nto ha. Woka kyerɛ obi koraa sɛ adeɛ a rɔba yi a wanom nsuo a woto atwene hɔ, yɛhɔ bɛyɛ fi, ɔsɛ yɛ wo papa dea. Wɔkɔ adwuma mu a, woyere wo ho yɛ adwuma no, yɛfrɛ wo adwuma moro. Kwadwofoɔ no, ɔno mmom ɛto ho pe. Honam pɛ job. Yɛadwene no yɛ wei no, mese we need brain surgery. Wobɛwu agya adwuma. Yɛadwene no, we need, wobɛwu agya adwuma no, ɔnwu so. Na Kwame Nkrumah said, "Many years after I have left, the people of Ghana will realize that they had a man." When Professor Mills died, obi a misa sɛ ne dan yɛ sɛn, obi a misa sɛ ne bank account sɛ ne wɔm, asɛm bɛn na yɛde ano ka fa ne ho? When Baah Wiredu died, asɛm bɛn na Ghanafoɔ ka fa ne ho? When Courage Kwesiga died, asɛm bɛn na yɛkaeɛ? Na ɛnɛ sɛ woyɛ MP, ɛnɛ sɛ woyɛ minister, ɛkyinɛ sɛ wonni hɔ a, ɛdɛn na Ghana yɛde bɛkae wo? Ɛnyɛ ɛdan dodoɔ a wosii yɛ. Sɛ wotumi bua nipa na ɛnam wo so Agyekum Kufuor hɛ, mekɔ ayie bi na nsɛn ya, one of my classmates, Professor Nyame, Dr Buadi Nyamekyɛ, ne papa kaa baabi ne yɛkɔ ayie. Yɛte ayie no ase aa, ayie o. Afei mete sɛ nkɔfoɔ bɔ ɔmo nsɛm na mesɛ, "Ah, na ayie ase deɛ, dɛn na aba?" Mekɔma me ti so a, John Agyekum Kufuor ɔbɛ ayie no ase o. Ofi abɛn how many years ni a, baabi a ɔbɛdu biara nipa sɔre ɛbɔ ɔmo nsɛm ɛhoahoa no. Adwuma ɔbɛyɛ yɛ ntra nti yɛnyere yɛn ho nyɛ adwuma. We can save this country by hard work, honesty, reducing imports, increasing exports, and with commitment, Ghana can change. Sɛ nea ne yɛyɛ no 1992 ɛne yɛyɛ no 2022 deɛ a, I'm sorry. One ɔmo a a suggest over the years sɛ yɛ constitution, yɛnsesa nneɛma bebree wɔ mu. Constitution, we had a fine opportunity to change the constitution. Constitutional Review Committee no. Unfortunately, we spent over $5 million. Yɛwie yɛ no, yɛde ato hɔ. We reviewed Ghana's constitution, but yɛntumi yɛ implement it. Ɛsiane sɛ obi hwɛ sɛ adeɛ yɛ gyae paa sɛ Nana sɛ ɛbɛgyina ha na ɔyɛ wei a ɔno ɛwɔ tumi a ɔbɛ control panda no nyinaa, ɛnea ɔmpene mmiɛ nsesa no. Wote aseɛ? Ɛma tumi ne bi mfiri wo ɛma nsa. Tumi ne mfiri ne nsa. A president of Ghana appointed over 4,000 people. Obi wɔ hɔ a, hɛ, more than half of the people a president appointed, onim wɔn. Onim wɔn o, onim wɔn. Ɛyɛ recommendations nti yɛn tete so Public Services Commission, mímí nya yɛ anka yɛbɛfrɛ paa a whole committee ne yɛ interview ne afɔ obi IGP so that you know I earn the position. Ɛnyɛ sɛ sɛbi mi kɔkoto obi deɛ de maa mi. We have to change a lot of things in the constitution. Hwɛ, obi yɛsi every 4 years yɛ ma ex gratia. Woyɛ adwuma na aban ɛwɔ sɛ yɛ ma sika high dan, I have no problem. Ɛwɔ sɛ aban ma sika. Ah, na obi yɛ MP ɛwɔ sɛ hwibodi abɛ so ɔdrive saloon car, ɔtumi nyɛ adwuma no. Yɛnka nɔkorɛ nkyerɛ ho. Aban sɛ ɔbɛtɔ V8 ama, I have no problem. Na mmom obi ayɛ MP for 24 years, every 4 years yɛ ma na ex gratia ada ne yɛn twɛn sɛ ada wo exit parliament ne ama bibi na de kɔ fie. Why can't we do that? Simple. Simple. Si ebetua ex gratia when you are exiting, we give you, you go. But yɛn sɛ wote hɔ every year no wagye another 4 years, nti ɛno no sika dodoɔ a yɛtua wɔm, because Article 71 no, ɔmo a ɔmo aka ne nyinaa yɛtua ɔmo once when you are retiring. Adan na parliament nko de yɛtua ɔmo every 4 years, especially those who retain their seats? Let's look at it. Yɛwɔ kwan twa me se yɛnka nɔkorɛ. Parliament nkɔtena hɔ nka sɛ waba wa approve budget nti yɛmfa nkɔ. Budget na wo approve yɛ no, wode w'ani di akyire ma obi nkɔdi sika, ma obi nfa sika no ma ne nkɔfra ne Nsunsuansoɔ nsesɛm bɛn na na two ɛbɛnya three ɔmanfoɔ years no so? wasan ba abɛtena hɔ bɛka sɛ ɛ ɛ Public Accounts Committee wadi sika no awie. Ɛhɔ na wobɛdwoodwo ne sika no aba. That's why I don't believe in prison. Me, I don't believe in it sɛ obi adi sika nfa ne nkɔto prison. Menyi nni, menyi ntom. Yɛma no nyɛ adwuma. Afram Place ni yɛagye ho kakrakaa ne yɛse prisoners mo nkɔ ɔnam nkɔdɔ a yɛbɛnya aduane adi. You are wasting energy. Sɛ yɛwɔ secondary school ne yɛ school farms a, ade na prisons ɔmo tumi nyɛ farms. Anɔpa bi afidi ɔm, awia bi afidi ɔm, anwummerɛ afidi ɔm. Sɛbisɛbi, ebi wɔ ahoɔden. Medical doctor wɔ prison sɛ wokae, teacherfoɔ wɔ prison. Ade yɛ ma ɔmo nkyerɛ nkɔfoɔ no adeɛ. Why don't we train them nsano nnwuma ne adeɛ? Wɔbɛtumi apam school uniform koraa. We can generate something out of these people. We are wasting energy and resources. Me se woyɛ Ghana panimu, ɛsɛ sɛ woboa ma Ghana hospital yɛsi ne yɛyɛ ne yie. Yɛ resource hospital ne woammoa na woyare no akɔ aburokyiri a, Nyame mfa nkyɛw, Nyame mfa nkyɛw. Hwɛ, the last one, Korle Bu. If I have a friend, a medical doctor or hospital ɛwɔ Tantra Hill ha, ayiw ɔno hospital ketewa no, ɛhɔ sika no ɔgye na ɔde bi tua ne bills, ɔde tua workers, biribiara. Mekɔ hɔ, ɔyɛ expansion. Look at Korle Bu. Look at the size of Korle Bu. How many patients go there a day? Na yɛtumi ni maintenance culture ɛwɔ Korle Bu. Wokɔ Korle Bu ne yɛse kɔfa dwonsɔ berɛ a woahwɛ a dwonsɔ no bɛyera wɔ wayɛ ase. Hospital bia ni Korle ɛni Ghana ɛbɔn sen Korle Bu. Hospital bia ni Ghana ɛhɔ bɔn. Yɛ premier hospital. Me se ɛyɛ teaching hospital. Let's sit down. What is the plan? Maintenance culture ɛno na ɛma Ghana yɛ bere yi. Aba bɛsi dan kakraka ne yɛ commission ne yɛtwa tape, yɛwie pɛ no ano no ma ho 2 years, 3 years. We have a problem, and until sɛ yɛbɛyɛ yɛ adwene sɛ yɛbɛ solve problem no, we remain where we are. Adan gyina Metro Mass, aban tumi ntɔ 1,000 buses ma wɔn. STC, adan na aban tumi ntɔ 1,000 buses ma wɔn. Ɛno na me ɛne wo yɛbɛtumi afo a sɛbisɛbi ɛbi ano bɔ no wɔ fam. Yɛto kaa mi Metro Mass ɔmo tum, STC ɔmo tum. Ade, why don't we resource what will make the ordinary people also ease their burden? Let's have targets. Doc, anɔpɛ meda ase. Woda m ase. Meda wo ase. Ɛnam ase. Meda yere ase. ho na wo nso bɔ adwuma mo yere mo ho. Na ansa na mɛkɔ no, hwɛ, NDC foɔ akɔto aba. Me wɔ namfofoɔ NDC ne NPP mu bebree. Aberanteɛ baako ɔbɔ adwuma, ɔbɔ adwuma paa, ɔyɛ lawyer ni mu a youth organizer, ɔna yɛ current George youth Opare Addo. George Opare Addo. Pablo. Pablo. Pablo asɛm na okay. At age 28 na ɔyɛ MCE. Ɔbɔ adwuma paa. He is one of the few guys a every single document ɔsan yɛ as MCE no, ɔsan yɛ a na ɔyɛ photocopy na ɔde asie. Ɛkyina wama ametwa ntorɔ. NDC youth no, mokɔ na moto aba a, monkae no, vote for Opare Addo because ɔka nɔkorɛ. Ewiase woka nɔkorɛ a, nipa ahe na yɛwɔ school ne yɛdɔ yɛ senior house mistress ɛne senior house master? Monto aba no ma Ɔpare. Mowie a na modu organizer no a, monto ma Solomon Kansa. Monto aba no ma Solomon Kansa, obɛtumi aboa mo. Me mento aba no bi na nɔkorɛ deɛ mɛka. Meyɛ bɔne na ohyia me na obisa, mɛka sɛ ampa me na meyɛyɛ. I'm not perfect. Obi tie mi anɔpɛ yɛ bɛka sɛ, "Oh, papa yi." I am not perfect. Me nso mewɔ me si ntɔ meyɛ neɛ nya. Wohu mi aka kyerɛ me, mɛgye atom. Ghana bɛyɛ yie a, ɛgyina me ne wo so, ɛnyɛ obi foforɔ. Meda wo ase. Me nso meda ase, Dr Benjamin Ɔkyere Kwaku Ankra.